Asafo Awurade okronkron ni ene won kwafo ede ni munyam ma ho se dan dan nyina no Awurade wodo nsempa na maye o kyerɛkyerɛ wakwan se de ba ye ho bɛte ɛwɔ anim enim se ahie nso kan ye ho yɛda wase ɛwɔ Yesu din yi mu amen Amen. yɛda Awurade ase se Nyankopɔn gu so de ne nsɛm no maye na nsempa na ɛba yɛ nkyɛn awia ɛne anadwo no yɛmɔmɔden sɛ asɛm no ebetumi anya impact ana anya nsuansoɔ papa bi ɛwɔ yɛ brɛm na ɛnnɛ no yɛkɔ part 2 saying no o ka daabi ɔfa ɛtɔ so mmienu yɛsua sɛ ɛwɔ sɛ we must learn to say no. We must learn. I say yebomodern say yebesua sɛ ka daabi. We must able to say no to everybody or everyone. I say yebomodern say yebetimi aka daabi akyerɛ obi bia na ɛna ne ɔfa yedi ka no yɛ kan wansɛm. Say yetimi ka daabi ɛwɔ obia nim. Ewiase yetimu yi asase we so. Ɛni sɛ wonya obi a asemase we die mintimi nka daabi wɔ nanim. Ebasa no why no Nyankopɔn asɛm no Onyankopɔn na asɛm nko a na wɔ saa animuonyam no Onyankopɔn na asɛm nko a na wɔ saa tumi no enti sɛ yɛka daabi ɛwɔ nipa bi anim kyerɛ sɛ obi ɛma wayɛ ade a ɛntene ade a ɛnyɛ ɔmo ayɛ bɔne bi ana ade a yɛ bi ɔmo agya ne yɛ na atie Nyankopɔn sɛ Nyankopɔn sɛ yɛntua doing more than tight enyame asɛm no obi ɛma wagya ne yɛ Everybody say yɛmfa nipa mfam so nkyɛ wɔn. Everybody say yɛn saa wadeɛ. Na nipa bi ɛma wayɛ saa adeɛ no. ɛne na yɛsɛ wobɛka daabi akyerɛ nipa no. Nti sɛ nipa bi ma order bi ana command bi ana instruction bi a na ne Nyankopɔn asɛm ɛnkwa a na etia Onyankopɔn asɛm na wɔ Onyankopɔn asɛm ho nimdeɛ a ɛmfa ho nipa no ɔka saa asɛm kyerɛ wɔ. Sɛ ɔyɛ ɔhempɔn bi, sɛ ɔyɛ president, ɔyɛ odwuma panin, ɔyɛ maame na ɔyɛ papa nempo wɔyɛ unexpected messengers bi a asɔfoɔ adiifoɔ asomafoɔ ne Nyankopɔn adwumayɛfoɔ ministers of the gospel ana Bible ministers so ɔmo yɛ mu biaa ɛne sɛ wotie na deɛ yɛni sɛ yɛka daabi wɔ n'anim ɛne Onyankopɔn nko a na yɛnka daabi wɔ n'anim ɔne n'asɛm expected messenger anaasɛ scripture identify person and I said personify word of God yenka da bi ewo nanim bibia mu abere bia ne kwan bia so ne ba bia everywhere yenka da bi ewo order bia Nyankopɔn asɛm a tie ense nipa yɛ bɔne tie Nyankopɔn so Nyankopɔn oyɛ bɔne tie Nyankopɔn asɛm a oyɛ tie Awurade yɛka nyina Nyankopɔn nyɛ bɔne ntie nyina nasɛm nasɛm ko nasɛm a part of him ti nasɛm no we bibi tie nasɛm a wayɛ bɔne atie Nyankopɔn nti apart from expected messenger ɔbɔfo ayɛ hwɛ ne kwae ana nipa a we Nyankopɔn asɛm no onipa bia wo biase bia ɔba na awo no bia die sɛ etimi ka da bi etimi sɔne nasɛm so asɛm bi ɔda bi ɔde ban bia sɛ entene sɛ enya a yɛnka da bi ɛwade yɛtene ho yɛnka da bi wade ade yɛ ho nti yɛn no nso bebree nti Nyankopɔn ɛfam deɛ Nyankopɔn asɛm ho ɛna yɛnka da bi ɛna ade yɛ deɛ yɛnka ho da bi nti Nyankopɔn asɛm ɛna wɔ sɛ yɛmane edi tumi ɛwɔ so nti nipa biaa ɛsɛ etimi ka da bi ɛwɔ nipa biaa nim na nipa bɛsɛ ɔyɛ ade yɛ nyɛ nti yɛbɛkɔ ɛna yɛbɛhwehwɛ Bible mu ne yɛhwɛ nkurɔfoɔ bi a wɔn tumi ka daabi ɛkyerɛ nipa a na wɔn pɛ sɛ nka wɔn yɛ adeɛ a ɛntene ne nipa bi nso wɔn tumi ka yes deɛ Nyankopɔn ka wɔn no ebinom antumi anka daabi ɛna ebi nso tumi ka daabi ne yɛhwɛ deɛ nti a wɔn yɛhwɛ deɛ nti a nipa bi ntumi nka daabi ɛna na yɛbɔbɔɔbɔ so a na yɛ nkɔm bebree yɛka ɛmɛ ehu sɛ yɛana deɛ nti a nipa ntumi nka daabi no because in at times no to say no is not easy. Okay, there be no. Do maybe okay there be request bi, ana advice bi, ana encouragement bi di ama wo. Afutu bi obi di ama wo. Ana encouragement bi,
ana asɛm bi obi aka kyerɛ wo ana obi a wo fere no obi a wo bu no obi a wo suro no obi a wo di ni nipa ana obi a wona boa wo obi a wona wo da no sɛ bi kwa na wona tɔma wo die na wo gyina anim aka kyerɛ ne sɛ daabi ɛnyɛ biribi a ɛmmerɛ nanso nipa biara nso nkyɛn sɛ nipa no Onyankopɔn so kyerɛ nipa biara wo ani hu no nti ɔno no ɔda deɛ yɛni hu agorɔ koraa nti deɛ yɛka ne sɛ ne nyinaa ne yɛhwɛ deɛ ma nipa ntimi ɛnka daabi kakraa bi na afei ɛmmoa yɛn ɔmo a ntimi ɛnka why they cannot say no ɛne yɛbɔ so kakraa bɛfɛ 2 minutes mmɔbɔ so sɛ deɛ nti nipa ntimi ɛnka daabi no ebi wɔ hɔ a yɛ na nipa na ayɛ mmerɛ deɛ ɛma nipa ntimi nka daabi no yɛ na ɛdɔɔso nipa no ebi wɔ hɔ na weakness mmerɛyɛ anaasɛ nipa nsuro bɔne anaasɛ nipa bɔne nyɛ nipa tan nipa nsuro Nyankopɔn nipa te sɛ afei nipa nkasa koraa no bɔne wɔ nipa mu a Nyankopɔn nsuro ne nipa mu a anaa ɛsa wɔ nipa anim a anaa nipa suro nipa anim a anaa nipa anim fɛreɛ ɛne kɛka ho obi yɛ humfo a ontumi ɛnka daabi obi a ɔyɛ humfo biara no isɛ nipa kokorodorofoɔ enti nipa anim fɛdeɛ sɛ deɛ ɛntene wɔ nipa mu a sɛ nipa ani gye deɛ ɛntene ho a anaasɛ nipa ani gye bɔne ho a anaa bɔne wɔ nipa mu a sɛ nipa ntumi nhyɛ no akɔnnɔ so anaasɛ nipa ntumi ɛnhyɛ ne ho so a self control na ɛno nso sikanibereɛ ne anibereɛ ne nyinaa nipa ntumi mfrɛ bɔne sɛ yɛ bɔne a anaa nipa ntumi ani no korɛ ma ne ho nipa ntumi mfa no korɛ nyɛ adwuma ɛdɔɔso bebree na ada wɔ nipa mu a saa ne mo nyinaa na yɛbɔbɔ soɔ ɛna afei nyɛ no nkɔ sɛ deɛ ma nipa tumi ɛtumi ka no nso yɛ obi a ɔɔden strong obi yɛ strong people ɔmo a ɔden paa obi a ɔnyɛ weak ɔmo nyɛ weak obi a ɔwɔ kokoduro boldness obi a Awurade ho suro ɛne ne hu ayɛ ne ma divine fear ɛwɔ n'abrabɔ mu obi a ɔfrɛ bɔne sɛ bɔne yɛ bɔne papa yɛ papa obi a deɛ ɛntene ɛnini mu deɛ ɛntene ɛnini mu saa nipa no deɛ ɔbɛtuma akɔ so afrɛ bɔne sɛ bɔne ɛyɛ no bɔne na ɔbɛtuma ka sɛ no odi ne korɛ ma ne ho ɔde ne korɛ yɛ adwuma determination wawe ataa so wawe ɛnyɛ ntaa soɔ ɔmbɛ sɛ obɛdi fo Onyankopɔn atemmuo mu nti ɔpɛ Nyankopɔn anim animuonyam ɔhwɛ heaven akɔ ɔhwɛ nipa yɛ yie nti saa nkɔfo wɔn nyinaa ɔmo nsɔ bɔne nso ɔmo compromise wɔ sin ɔmo mfa bɔne ni ɔmo ne bɔne ni agorɔ ɔmo kura ɔmo die mu ɔmo tumi hyɛ ɔmo nso self control sɛ bɛde kaaka no nti sɛ obi nsɔ bɔne nso no nkorɔkorɔ bɔne no ne bɔne ni agorɔ deɛ no ɔncompromise a wɔyɛ sitie ma Awurade deɛ a saa nkɔfo wɔn nyinaa no ɔmetumi aka no te obi ankyɛke na abrabɔ anya deɛ baako baabi wɔn no ho sɛ ha deɛ me deɛ ha mɛmmerɛ me mɛmmerɛ paa yie paa bi a nipa nim suro bi ɛwɔ bakɔ nipa nim fɛ deɛ anaasɛ mɛmmerɛ meyɛ very weak ɛwɔ nneɛma bi ho ɛne ɛhwɛ ne yɛ nti ne yɛ kɔ paa tu ne yɛ hwɛ nkurɔfoɔ bi a wɔn antumi anka no na wotumi ka no nso deɛ a wasi bɔne kwae so obi pɛ sɛ ɔyɛ adeɛ ntene woyɛ adeɛ ɛnyɛ na wotumi nya kokoduro ka sɛ daabi menyɛ saa adeɛ menka saa adeɛ yi mentie saa asɛm yi menkɔ na wotumi siw na kwae a ɛma wonyɛ bɔne nti yɛka daabi no yɛhwɛ the importance of saying no ehia papa ɛna benefit bebree no awom na the power of saying no wo kasa daabi no ekura tumi kɛseɛ paa daabi na yɛnhwɛ Adam couldn't say no to Eve yɛnhwɛ Adam wɔntumi anka daabi ankyerɛ Eve ɔka Genesis chapter 3 verse 6 a na ɔsɛ ɔbaa no hu sɛ dua no ɛyɛ dɛ sɛ wɔdie na ɛyɛ niwa fɛ na yɛ akɔnnɔ na ɛbɛtie no ɔtii bi dii na bɛne bi dii na ɔdii na ɔde bi maa ne kunu a ɔka ne ho no na ɔno nso diiɛ ahasɛ sɛ ɔhu sɛ ahasɛ na ɔde brɛ Adam no Adam ɔdua ne ho perfect knowledge onim pefee sɛ edua wei aba yɛni ɛyɛ bɔne wɔ Awurade anim nanso Adam ankasa wantumi anka daabi ankyerɛ Hawa sɛ minni ɛyɛ bɔne medi ama ɛyɛ bɔne no minni ɛntene ɛmfata ne saa sei no Adam antumi amfrɛ bɔne sɛ bɔne ɛyɛ bɔne na wayɛ Adam ayɛ mmerɛ wantumi amfa no korɛ anya dwuma no korɛ wɔ nim no amfa anya dwuma enti ɛnam sɛ no korɛ wɔ nim amfa anya dwuma na wanwea ntaa so nti no afei wantumi anka daabi no wɔyɛ bɔne
Think what me can no actually ne yere no a so no wa hwe ase de wodi ekwan ne me fa so enya kwampa enka wa anya bone ntia mo me hwe yie pa se yen so yentimi nka no bibia obidi ba ya akwa mu bia no se enya emfa ho no de ba emfa ho so wo ye wo yere emfa ho so wo ye wonua emfa ho so wo ye odamfo ne yere enya onipa fufuro bia o ne yere to o yere betimi am wa ye bone ukunu betimi am wa ye bone ndi mo me nka se no ewonim de bia ye wo bia efa bibia enim se ye ya enye ho no matter the vin nche ba ye eno no ana Aaron so Aaron couldn't say no to Israelites. Okay, Exodus chapter 32 1-4 so Aaron so antimi anka de bia nkyere Israel man no emena omaka kire ne se yenka was na oman no ehunu se Mose kire na onsane emfiri bepo so emma no oman no boa wa no eba Aaron nchen be se ne se sorry yenyame ma oni ye anim on sorry yenyame bosom na oni ye anim efiri se Mose yi obema okoyi ye free Misraim ba ye no yenim dia ye no na Aaron ka kire won se munyi ska anka wo mo yerenom ane mo mama ni mu nyina asum emfa mreme no man ni nyina yi won sika na oje ye no oje won semfo no odi ye nantwie a wagu no ka se Israel ye ni munyame wo yi free Misraim ba ye no ohun e wo sanka Aaron ka kire mo da bi mintimi nyame so oni mu e ye bone da bi mi yasa ma ye bone etia na mokra basa na menwini Mose ho wantimi anka da bi so timi kan da bi kire won man no a anka no ano nso suo ni panim on duro bia na suo ni panim suro ni panim hu ama Aaron timi anka no antimi anfa no kura anya dwuma wantimi ni no kura ma ono ankasa no ho wanwea ntaa so no waye mmere on so we am mra yes the ba no and the power of saying no ehia pa senko timi gina kan say no me so boni say so me mfa boni say nya dwuma da biara da na de entene e wo ero mu nyangopon hu suro akofom e wo na kwa mu endi wo a wotie me say nyangopon hu suro ekofom wa kwa mu a wuntimi nka no nkyere boni o we eye boni wantimi amfre boni say ye boni waye mmere ti ye mmere a ehu papa o say na eba no so endi Aaron wantimi anka nkyere Israel man say no enya no nkom so couldn't say no to the Israelites or the people. According to 1 Samuel 15:1-4, so when Yankopon ka kire say onkokum Amalek no okwa won fa bibia ma Erade asem Yankopon kama ne te e black and white e perfect atinye bia ni or perfect knowledge e wo ekon no a ne wo kokon no nanso okon ye no oka Bible no a na fe nka kakre na fe Erade no say ento aso na kokum Amalek fo na mon say won de won nyina pasa ni enhu o mobo ne kum merima ne maba emofra ene emma 24 enhwe verse 24 no ameka 15:24 ena so ka kire Samuel say maye bone say mafum Erade enum asem ene won nsem ho na misuro oman no na mitie wo mo on so afa de wodi nantwie ni enya baaye ena o kire de ni reason de ban say misuro oman na misuro ni panim o so ni panim kasa omunyina na yemfa nko sanko otimi wita aso nanka ogina endi osuro ni panim nyame usuro fi na kwa mu o so obone nso o de ji bone nso wantimi ani no kura ama ne ho wantimi yantimi ani no kura ama ye ho ni eso so bone nso na afedi nyame usuro ni yemu na afedi de entene eba ya kwa mu a ni panim suro sum ni pa fidie ni panim suro wo se mi suro o man no inse so obesuro Onyankopon no wan suro bone na se nko suro bone se eye bone se abade se ma me mfa man dabi enko ka dabi kire wo man no a nka bibi e case endeye eni so we oba no bi ka so opel na so se opel no nya opepa na onya utimi ka je se dabi na reta aso a eno anu no boni bia ni pa ye bia boni bia se etimi ka dabi kire boni bia boni ntimi ni yesu nkoni mu da bia da mama enso Onyankopon de so no wa yemre anka obeka da bi fizo nim se de o ye na etie Awurade nasem enso o suo ni panim o penipanim ani muonyam on de enso ye penipanim ani muonyam de a hey ene ye nipa oda bia no ye de ba adwumo eno nso de ehu pa ye pa na ye nhwe ene ono nko
Delilah so couldn't say no to Philistines. Samson Delilah so. Okay, Judges chapter 16, 5-6 ya. Ono so omo ka kire ne se ona da ne kunu na omo hunu die na hoodin ewo mu na omo be mani sika. Okay, Bible no a e oto aso se na Philistines for safo hene 5 na Philistines for safo hene ba ne nche se da no na hwa de kodi a na hoodin ka sie no ewo mu enya adekodi e betimi di ade kire no abre na se na yemu bia be ma onyetabena apem ene oha na Delilah eka kire Samson se ka kire me edie mu na wa hoɔden kase na ɛwɔ na adan na wode na die na wode baje kire wo a bɛbɛrɛ wase 17 wɔ no ana se yɛkenka ɛna na ɔka se da bi mintimi on sa se no ɔka Bible no a afei Samson ka na kuma masɛm nyinaa kire no on sa afei die ɔmo se yɛbɛma ni sika senka Delilah ka se da bi mintimi nya saa mintimi nya me kunu bɔne sei bɛma mane ne tie paa de mintimi nyi sika na menya ne bɔne saa da bi nya saa ma branya ngopɔn enti ɔka no kyene wɔ mo a nanso ɔmo de ne fa akwanbe so de nyansa bi to ne tirim sɛ wonim sɛ bi a ɛbrɛ sɛ nti ɛna ɛnem bi a wonya saa wade yi yɛbɛma wo sika ni brɛ na sɛ sika ni brɛ ni na kwa mu a sika ni brɛ sɛ ni ne mu a ka fidie na ntimi anyi no ɛni sɛ sika ni brɛ wa kwa mu a fidie betimi ayi o untimi ensi sika bia de ma wa anya bia no de biara da anka ma me no sika ni brɛ eni ni mu a ɛna nka ɔdwe ni kuno ho ɛna nka osuro awurade ɛna nka ɔno fi so ɔde no kora bɛyɛ adwuma ɛwɔ na wadie mu obedi no kora ma ne ho a ɛnka wa na ada ni kuno no nti yɛn sɛ ya nwea ntaa so woyɛ ɔbaa na wa nwea ntaa so wokɔ wade a wobɛsɛ wa wadeɛ wo adwuma mu a wobɛtuma daadaa wo ama adwuma no wotuma yi adwuma no ama wobɛtuma bitire nipa ɛde sɛ Judas yɛ sɛ easy sɛ sikani berɛ wɔ yɛ akɔa mu a nti maame no sɛ sikani berɛ bia ni no akɔa mu a ohia ntema ohia mpaboa onimaneɛma a ɛɛfɛ ɔbɛ sɛ wiase nso obiara hu sɛ ampa Delilah nie wakɔ ware pa wayɛ yie wɔ wiase ɛkwa wade ne kunu fa so adwembɔne o ma ne kunu ahu ne saa enti ya mumie nsuo enipa na anya na nkonto Samson nso so ɛyɛ mmere Samson nso Samson couldn't say no to Delilah on so time on nso ka kyerɛ Bible no wɔ Judges chapter 6 16:6 na 16:1 no and I say 15-17 no ono nso na ɔbaa ne kan sɛ nti adeɛ bɛ na wahoɔden wɔ mu wonkyerɛ me deɛ nti a wode wotumi sɛ yie ɛwɔ sɛ nkoka sɛ daa bi mekyerɛ wɔnyɛ yie daa bi medɔ nanso asɛm wɔ deɛ ɛnyɛ wasɛm a kɛkɛ si wuyɛ nanso ɔnsɔ bɔne nso wɔgyegye bɔne nso afei deɛ ne ɔne bɔne di agorɔ momhwɛ yie o ne yɛ compromise sɛ wɔde se a bɔne bɛku yɛn Samson afei ɔbaa no daadaa no ɛne wɔ sɛ nka ɔka kyerɛ ne sɛ no meka kyerɛ wɔnyɛ yie nyɛ wasɛm a ɛno a na kɛkɛ si ande ɛnoa nti yɛntimi ampa mu anka daabi a mum yɛbɛwu wate nti ya ne ɛhwɛ ne yie paa nti na wayɛ Samson wayɛ mmerɛ nyamesuo no sa wayɛ mmerɛ nka wɔɔden anka ama ne saa nti wɔ sɛ yɛtumi ka daabi yɛmɛkɛmi sure sɛ yɛka daabi na nka Samson ɛnyɛ mmerɛ na wayɛ na ɔde bɔne ɛdi agorɔ nyamesuro kɔ fam a anka ama ne saa yɛnhwɛ yie papa yɛnhwɛ the soldiers nso the soldiers couldn't say no to the people Matthew 28:11-15 wɔn nso kaa Bible no a ɔmo kyi Yesu ɛde ne kɔɔɛ no na ewu no ɔsɔre na afei mpanimfoɔ bi kɔma asogyafoɔ bi bribe sɛ monka se yɛdaayɛ no ɛna asuafoɔ no ɛba bɛfaa no na sɛ ɛyɛ denden ne koraa no a yɛbɛdi ama mo asogyafoɔ yi on sɛ ɛnkasa nka ɔmka sɛ daa bi yɛntimi nyɛ saa ɛtia yɛ profession yɛ saa ɛnyɛ na ɛyɛ atoro ɛyɛ naada a ɛsɛ nka ɔmka daa bi nanso sikani berɛ no o mɛka sɛ sikani berɛ wɔ wakwaa mu a wopɛ sika bɛmee wate ɛkwan ɛntene so ɔmfa ɛkwan a ɛnyɛ so ɛde anya wɔn ho nkasa nka ɔmka sɛ daa bi kɔm suro Nyankopɔn ɛna nka bɔne yɛ ɔmo tae ɛna nka ɔmo sɛ daa bi yɛ saa sɛ ɛnyɛ nti ya ne ɛhɛ no nso bebree nti ɛdɔɔso ntimi nka ne nyinaa yɛhwɛ the rich man no nso a ɔkɔɔ Yesu nkyɛn sikani Matthew chapter 19:16-22
on ska yesu ka jen skoton de wo nyina na fa mahiafo na bedi machi no oskani no abrante no ehunu se when ewasa anka oka say yes mi wura mate we nyame ansem eni nyame ansem na akasa enti me nia no yie bia waka me ntimi nka da bi me ntimi ntwa no won form da biara da mi so nyangopon me de no kura ba yadwuma dende nanso enam se ewia se ho hia no chen bi bia se nko rita so ene obon ho modin a enko di nkunim ti ya ne hwe ni yie pa se yen so no se enya izedie ba de se obeka se enya izedie ba da firi woncha ba no nko ana de e de ba yadwuma na no nko ye hwe the deaf and dumb person no ono so say to Jesus ye hwe Jesus ka kire Mark 7:32 to 36 Jesus say omo yade o ka kire omo say mo kwa mo nka nkire wo bia nanso ka Bible no na dodo no a wo bra wo mo no 36 wo no o bra won say won kan nkire wo bia no na o ko so pamu ka nyamesuo ni nkrofo yi mu o mo kwa mo de mayama mo no mo nka nkire wo bia o se esen ko omo kwa nko mo ka o ma no tumu nanso dodo no ni pass o esen ko mo de ni die ema Awurade Yesu na nko mo di obuo pa ka sie ma no say yeru asem ye nka nkire wo bia nanso o bra wo nipa bia wo bra no bi no okoso ye wo bra no bone no wo bra no ne ma bia nya no na okoso ye sala nkrofo etu bebre no a eya Kristofo nanso ye bra mo bone no ye bra mo nkonkonsa no ye bra mo ensekuro no ye bra mo kro no ni adwammo ne de anya ne mo okoso ye omo amfa ani die ama Awurade Yesu ndi wade nso ebegya wo mo nipa bi won wo gya no o bra na de mo nka ne wo oka manya saa de we no de wo se wonya no wonye Yesu se mamunye saa mamunye we de wo se wonya no ne wo beye de wo se wonya no wonye wo de saa sakra wadwene pa afa yen hwai those who could say no ye hwe nkofo bi nso omo mtumi kan da bi Joseph said no to the wife of Potiphar. Joseph said no. Okay, Genesis chapter 39 7 to 12 was it time of Potiphar ma many two na nisi so no kan Joseph oni meda no ye hwe na nso Joseph wan pene okay Bible so wan pene da biara da adentia no oso Nyankopon se adana menya bone kasie sei na menya mumuyo kasie mintia Onyankopon na da biara na ma mene esa na ye hwe Joseph wan kasa no Joseph can there be chila woman no Joseph said no mintimi nya sa no okan oni brem so no okan e bre pam so Joseph no oso Onyankopon na onye weak he wasn't weak no a very strong person na akono boni eninimu na otimi ehye ne ho so na de entinin eni Joseph mu no onso boni so no onye boni so no onfa oni boni ni ago no on compromise with sin na odi no kwena ma ne ho no den enokura eyadwuma no ofre bone se bone ye bone no okura ni mudiemu integrity okura ni mudiemu pa ye pa oso Nyankopon atamuo no opanya Nyankopon ni mani onyam you see and then nipa say na te say nipa say na bone say pa betuma ye hu afiri ho Joseph won so wo yasa de ne be ko wawuom ayamumunyo de antini ni mu sa de antini ni mu a wonye sa de ne da ni sa de antini wo mu se ade na menye sa de we oka da bi no matter the bebe chire bia mfa na ho bia so bi so Nyankopon a onwene onya kan no asa consequences bia bebe bia on fa ho on di Nyankopon asam so Job said no to his wife yenka Bible na Job so e kan no Job said no to his wife okay Job chapter 2 9 to 10 and then he be saying say uda so kura wo mudie mu ana dumi Nyankopon na ewu no buase ne se de emaje de ntwie mu bi ekasa na wokasa yi ya gi Nyankopon hwa de pa na ade bone ne yanye ana yenim nyina Job amfa na no anya bone da Job ka say no David he said no to his wife so what bodam what dwene nyadwuma wonsuo Nyankopon wakasha David Job nya omso no yare de na but wanya mre onya weak he was very strong no okura ne mudie mu osuro Awurade Nyankopon hu suro ewo ni mu wonye bone nso wode ni die ma Awurade wamfa ni die amma na yene nso obi oye hotini enina kan se wo yene so osuro Nyankopon no oye hotini a fa ni die ma no Job ka chen so wode nkwa asem na wudie wonsuo Onyankopon on Job ka say no on enti say etimi me ka say unya ka say no wa bone no eno emabio
Ndi ehianyo taso se ye heavy akọ ye yerenom betimi am ye boni o ye kunu betimi am ye boni o boni betimi afi ba bia ba kwese nka Job ye boni efa na so aba ba Job ka kire say no. And apart from Nyankopon na asem ye nka no wo monim no enipa bia wo wiase bia wantimi wo nipa bia wontimi nka no wo anim a wontimi nka no nkyere wo kunu wontimi nka no nkyere wo yere wontimi nka no nkyere wo adwuma mu pani di a wo adwuma mu no oba be ma bia adwuma mu ekwan bia agoboni bia onu didie usuro of eye wo den so be ka kire so onya de wo ye no woe unto you Job onso Job ka kire so wonim ye hare paawo wonim ye hare ye paa ka kire ne ye so wonim se when ohunu se oba no enso Nyankopon nti edonso ye hwai Micah said no to the messengers of Ahab. Emra Ahab nkrofo kofa Ahab soma nkrofo so nkofa Micah emra na omeka nkom nkyere no nkrofo no eba no omeka kire Micah se hwe adifo no nyina ka sam kuro nti wokona so obeso unya favor ewo nananim di a ma wo wasam no enya se omu de ba ko na ka sam pa kire nana na wo ka Bible no wo se na second King 22:13-14 no obofo no okofre Mika ka kire ne sehwe adifo ni nyina de anokoro e ka sampa kire wo hene ma wonsam nyansa wo mu baako ne ti no kan ye ena Mika kan se Ewade ti asie gire Ewade beka a kire me na meka o ka say no o ka no kire wo mo no da bi mintimi nkɔhyɛ nkɔmtoro mintimi fa fake message nkɔma na ka ma wi ebe ya mesai Mika wa anyamre no onsuo ni panim onsuo wo mo nim se obeka kire se menye saa yesu ni panim a enhu o yenso bone so a bone ye de na ye mu bone se ye bone na ye de entene wo ye mu na fa ye panim onyam hunu bia ma ye ho de a osimeda asepa na odana se okwa na wo ye saa wan pani panim oni munyam won so bone so wo suro Onyankopɔn mumyensu suro Onyankopɔn ni nkimi nka daabi enkyere da ade ye se ye ka daabi no mumyenka daabi na agya no nya animunyam. Shadrach, Meshach, and Abednego, and they said no to King Nebuchadnezzar. Daniel chapter 3:12-18. Okay, abahunu. Okay, na. Someone Nebuchadnezzar, according to him, saying, and conform me and say, Omu nana. On the night, the amount so woman go to a yameno. Almost woman go to in a meno. Nebuchadnezzar from said, Shadrach and Meshach. Move weapon and one go to Manyamena na. Omo catch any planes than a young say, question you say you are no. Ye ni anu ye bia ma na Nebuchadnezzar ni mu o nka say no ya wiata so because see yes I born into say catch say no they said no to him omo mfa ho na efiri mu aba bia say oja ba hye omo Nebuchadnezzar salam ka kire me mu gina me ka say no Nebuchadnezzar so nanim ye challenge no on say su Nyankopɔn a enkoda yi su Nyankopɔn pa ye pa o kan nyina ba hunu o kan da bi a kire wa hene no emrante no me omu su Nyankopɔn omu ye din wo Nyankopɔn anim omu nso bone omu so bone so omu ani bone ani agoro omu su Nyankopɔn temu na eba no ti omu kan no kure omu de no kure nso aye adwuma omu di no kure nso ma omu ho no mu ekura wo mu die mu adofo no de me kan ni o edume bia mu ye nso Nyankopɔn Daniel chapter 6 emra ba so Daniel me mompaye Daniel me mompaye sen kan tire ye enna kru ho brenu a mompaye di emra bia ba se ensa mompaye di asa babo aye na say mu be se mu tua me home empa bo ye home a me humi o wan fi wo mo yesi mo bia mompaye ense Nyankopɔn bi bia dem paye bia o hia bia na ka kire nana sana nene ke ye tire ye yesi de hia bia ye hia sika ye hia ka ye hia daya ye hia sasia ye hia japade bia ko bo na mane ke tire ye na nka mpaye o mo jampa bo dan ye na nka jampa bo dan ye se me jampa bo o bo mpaye me bo mpaye he said no to them he said no o kan da bi kire wo mo se mintimi nyampa bo da come what me marofonom enche dia se ne beba na wiye wate nso Nyankopɔn last one ni Peter nso so ani apostle nso so emna odunsini bi ka kire mo se munyi sika Acts chapter 8:18-23 kai ho
na mo maye mu tumi ni bi na obi a de nsa begu no so obiara no wonya ho nkronkron on se Peter no se sika ni bre wo mo kwa mu anko mo gye ye mo say hey wonu sika nyira they say no mo ka say mo sika nti ane ye ka nyame asama kire mo yesu Nyankopɔn wate na nyame suro e wo mu na enye sika ni bre na wo mo de adwuma na say ne ya asofo no mu ya ba sika ni bre na de adwuma mo ni sika ne nka ya gye na nsa pani ya yie ni yesi nyame na ahira ye wo ye sofo na fa kwan boni bia so Nyankopɔn ba twe so nyame ba tua wo ka atemuda no hu pa ye pa na omo so boni so na omo nyege boni so omo di ne kura ma omo ho na omo kura omo die mu omo de ne kura na na ayi adwuma mo yemfa ne kura nyame adwuma wate mo yemfa ne kura nsum Nyankopɔn mo yemfa ne kura mo nyame adwuma yemfa kronkron ye ensum Nyankopɔn na awie no asi ye yie mo yenka da bi wate utumi ka da bi wa bra bo mo kire boni a utumi bi ona ka da bi e wade ye ntene ho a ade ye ntene ntimi overcome o da na mo say ehu ni suro e ba ya akwa mu a yenim say e boni de ba de suro ni panim enim say anya de ba de ntene wo ye mu akono boni wo ye mu sikani bre e wo ye mu ye so boni so ye ntimi ni kura ma ye ho de a Joseph say David no me ye say ya aye boni emfa ho de beba bia wani hu ye mobo ndi me fa na kura nya dwuma awo ye wiase mu awo Yesu din yi mu amen Amen.